Ebusuafo e mo bibi akwa ba e de ba Attention TV. Munim say Attention TV de ya ba na ya pa. Ya kwa ye de bipa ena so ye de bia pa. Me pa cha ma remfi say oba like na wo de comment aba na we pia share ama foforo so ehu ne eko. De na eko ne say munim say sa akode ne Yvonne nsensemi. Nsem bebre ena esisi. Say Yvonne de krata ba so person hu ne papa na afa mu nsem bebre. Na enu na close relative enam so mama sisi a ye kire mu say Yvonne no maame baby oda no ayade ana eniema enkoye kra eno nti anam so ama close relative owo ananse owo ebusuan na oban ebusuan pa e de abetudwa se omo ka se omo kire Yvonne ne papa pa de a ayade a asetene mu ayade na ni anti de biara da eno nti yankwa nenkotie nsama relative ni bi editudwa tamwako obi a me ben anti maga me kire Yvonne Nelson Benny na past weeks Yvonne de buy no emi egu yabusuane egu abusuane ama so wo abusuane mu no me obi a me ben no hospital ya ishi on YouTube ya Yvonne Nelson mame hwe ya bibisi no enye awo se ne oma bisi a Yvonne Nelson onya abotre wo so onya abotre wa adwene ni se ugu magi ani mase patabusua no na ugu ni fin amanfo bebre ekasa ewo intentan no so che social media no so bi wo ha osore no odidi yabusua na tem basa comment bia no obi atwra fa abusua no basa asa abusua no case kra yeden ewo so oba bia wo yabusua mu no so benyema ase ebe ti say Yvonne Nelson de na bi no obadwen say bia case kra na wo yabusua ni patanti magi wonim de ntia o keep us a secret no up to now o keep us a secret no sanko yobi anka o kan ko beka akiro but onu ni nim de ntia sa asem ni minim but nyame na me de ba betu ya obo hu papa ebe mu hu nso so a ni Ghana je say utu free ya ogu obusua ni nim nyina ase say auntie Maggie sister Margaret mama Margaret let's say wo hospital we na wo yesa eye wo yesa eye nya asem bia na de tudwa watchro book obia ne wonje hu akiniye but enchro book na afi akira asem no emeye nsem bebre wo busuam sema mekan me de oyaw na ekasa me yo sure kra say Maggie hu sema makasa ebe ha adwene minya kura asema mekan enko abontin eyemeya se empire ni yebo se anti Maggie onfrim what you say Yvonne unimo papa sisia o maame ba ko aka no asa gunu hu fin ewo bukun un se ha adwene enu mabu ho no ma ha adwene yi me so papa ye ka se ye kan papa asema akyerewa ana ye kanukura na ewo mu na kyerewa anka je say Yvonne utu free Ghana but nyame na me ba beka nyame na me ba be kyerɛkyerɛ nsemu sene na me ka no ben Maggie obi anu ho dwo papa me kyerɛ Margaret Yvonne Nelson e ma me ne ho dwo pa ne ho de edwo anioma bi wo ho no mo ye sɛ odi be protect wo akora no Yvonne Nelson de wusu akora anioma bi wo ye sɛ de odi be protect wo sɛ ne won konya asem sɛ ne won ho ma asem matemo wani ntra wani nton ama sese no yabusua no sɛ meeting akese aye no Yvonne wan hwa sese no yebeji wudin afiri abusua ni nyinaa mu o ma me kra na ma hu ne biem ai ni kwan sɛ me ka asem we ba maka sɛ wan hwa me sɛ abusua ni meeting na ye no wan hwa yebeji wo afiri abusua nim ye plans ye take because ogu abusua no fi all because yen kan papa nche wenti no wo de na abusua panyini ho adan no wan fa meto abusua panyini na yen tuufo emfa ho ba cho wa hu nsama ode tudwa ne bi we ama yen nyina yesu bibi se BBC awa abrabo ma me pa cho bombo de bia so benya abotre na watimi aye den ahwehwe de enti a wo ye den wo ka ho asama na de esi no bombo de aso benya abotre fi se ban form ya ti ase se wonya abotre edwa abo antatene a wo hu ne so no
and my room for say aha attention TV me am dey dwumadi be so mo mo so for amanchancha me akwasimenza pa cho follow na for like for bra na afi for comment for bra na afoforo ehun ne eko